Mennim. Akoko baby atono. Ajiso nuara. Nuara. Bra. Na Mennim. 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 Maya penintemo. Na mi amedmi husu. Medmi husu abirabwe. Sena peniyo. Eya debia ya se. Obre. Udi pani obire. Obra. Na Mennim. Na Mennim. Obra. Na Mennim. Na Mennim. Na Mennim. Na Mennim. Mawami ya komesika. Ma brabwe. Zene na pomo. Adiachi anapa. Me on fami. Nansuma kwejumansua. Ochina die na medie. Obire, oni pani obire, obra, anywara, obra, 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 anywara, obra, obra, sekopie, obra. Na Mennim. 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 Medo ase memwaha memwakwa ba
Edeba Sompa 98.9 ene da foforo adwada nie bosomi nsia ne de toso aduonu nsia enene aka nafua no enan ene firi mu a na yede bosome ye aye ohumumo na yede no nso so akwakogu na afedi ate asikita wonsam edeno yɛse sɛ yɛsi kuta wo nsa ne mu atie o bosome ne din no yɛsi kuta wo nsam ɛduru saa berɛ no a deɛ nti ɛfrɛ ne kuta wo nsa ne sɛ abrabɔ no mu yɛ dene enti sɛ wonyɛ bosome adwuma a bɛgye akatua a wotɔn nneɛma a yɛntɔ ɛba ne sɛ yɛ masom ɛnyɛ adwuma because wo sɛ nneɛma no ne sɛ nsuo ne nso de yɔɔ enti ebi mu frɛ no feefee brɛ ebi nso frɛ no yɔyɔ brɛ because abrɛ no o sisɛ nneɛma ne sɛ nsuo ne de yɔ o sisɛ nneɛma ne sɛ nsuo ne de fee enti saa abrɛ yɛntɔn kenke ice kenke yɛntɔn cocoa tea yɛntɔn adeɛ bi a de sɛ fridge mu bi a yɛni gye nam a yɛde ahyɛ fridge na adeɛ baako a mabosome na yɛba besim no yɛ na ehu yɛ sɛ edu saa abrɛ nso a ne kɔm na nam paa yɛntɔ adeɛ na wosɛ didie because wote hɔ no a yɛmɛtɔ adeɛ mpo na kyɛ sɛ ɔnsɛ da wobɛyɛ adwuma actively saa da no wonsɛ da nhwehwɛ aduane kora kyerɛ akwan but ɛda a wobɛluku idle kakraa bi no saa berɛ no bibia asɛ aduane bi apampan bɔfa ahwene mu a wote nti ɛba ne saa wodidi dodo na saa berɛ nso yɛntɔ adeɛ nti sɛ wopɛ berɛ a adwadifoɔ dwetire hye paa ɛyɛ saa berɛ no na yɛn no yɛ system no sɛdeɛ asi akɔyɛ no koraa deɛ asa ahomete mmɔ wonim deɛ nti a mɛsɛ ahomete no sɛ wowɔ nkran koraa deɛ a wobɛwu because kramofoɔ bɛyɛ kyiriwia ɔmo yɛ kyiriwia na ade tɔkɔ fam ɔmo wie ya na homɔwɔ afa hyɛ no ɛnso so asa yi ne ti yɛ mmɔban mu yɛnyɛ dede ti ɛba saa yɛne ɛtɔn Roma fada duro ne adeɛ na yɛde hɔ nso yɛ de yɛntimi nyɛ dede ne abɛtɔ aduro because aduro deɛ de dede na ɛtɔn deɛ tɔ so mmienu ɔmo no yi homɔwɔ ne firi hɔ nom apɛ na nsutɔbrɛ ne nso so asa ayɛ dɛ ayi ne ti na kyerɛ sɛ yɛbɛtɔ adeɛ bie mu paa saa hyɛ ase yɛbɛhyɛ ase somewhere September anaasɛ August mu hɔ nom baabi ɛno koraa no na ɔtira yɛyɛ ne nsuo ne tee ebi a early August ana yɛbɛtumi atɔ adeɛ enti mesrɛw bosomi a yɛbɛkɔ akɔwura mu no sɛ bosomi wɔ wogye wakatua a hwɛ so yie nkakra ana woyɛ ɔbaa na wodi dwa ana bɛrima na wodi dwa a mepakyɛ wo nneɛma no a watɔn ne nyinaa hyɛ aseɛ yɛ ɔho aboa ntatea nsɛ ntatea hyɛ aseɛ boaboa ne ho firi pɛbrɛ nim wɔ pɛpɔn nim January nim ana waboaboa ne ho a de aba bɛsi ɛyɛ May enti June July yi a nsutɔbrɛ na yi ne tie no saa berɛ no aboa ntatea waboaboa ne ho asie enti ne kakra bia ɛbɛso no kɔpem sɛ nsutɔbrɛ betwa mu no waboaboa ne ho eduru saa berɛ mu a yɛde wototo mmoa mmienu pɛ ho ida sɛ ɔbɛyɛ te sɛ aboa ntatea anaasɛ ɔbɛyɛ aboa kɔkɔsakyi na de n'ano hunu ɔsɛ ɛnɛ mesimi dan ɔkyena mesimi dan na ni baa ne ho so no na wansi ne nsuo agye mu nti saa na teɛ na afei koraa dede kɔ wiase no ayɛ mmerɛ nti na wɔdi 70 nti saa berɛ no na ontumi koraa ɛmmɔ ne ho so na wayɔ biribiaa nti awia yi mepɛ sɛ me ne wo ɛkyɛ asɛm bi kakra ɔho na asɛm a mepɛ sɛ me ne wo kyɛ no ɛne sɛ wote wiase yi anaasɛ waba wiase yi mepakyɛw wanam obi a wutuo biaa hwɛ hunu sɛ ɛdi nsunsuanso pa ana bɛba hwɛ hunu sɛ ɛdi nsunsuanso pa ana bɛba
se ye bodin na ya bodin aka asɛm a ma ye modin ka asɛmpa se ye bodin ahyɛmra na ye modin hyɛmra pa se ye bodin ɛde atu emra agu a ma ye modin fantu mra enye papa emfangu ti asɛm a me ne wo ka ne yie me pese wo changes in your community eye positive se ube cause a change in your community in your society anywhere that you belong to baby bia wo bia no se wo the changes ebeba ho ensesa ebeba ho a ma sansesa eba no enye papa mema ne nkowie bone enti ma ye modin ka se a enye Asabee a enkankani a mampotam ha enye Asabee a anka yenkani asem enyina ewo mpotam ha enye Asabee a anka kwan kura ne de beba mpotam ha nom na edene enye Asabee a anka bridge yentumi anye enye Asabee a anka sukuu dan nka yensi enye Asabee a enka nkurai kura nko muni library enye Asabee a enka nkurai kura nko muni computer lab me pacho tie ma de ye bodin aka enye positive enye papam enti uyo hene nana udi kuro ni so ma yenka se enye nana otekraw eni kurure eso the first year enka kuro yimu yenka ni asem ka anyeye enka kuro yimu ka suku enka anyeye enka kuro yimu ka yenye dwa ewo kuro yimu tie nana ma wo wonye reason a enunti obi ehun beto no assemblyman ma wo wonye reason a enunti wode fa ahudie bebre obi ma wo wonye reason enunti obi besere me pa cha wo MP ma wo wonye reason obi bekase kane no na yetwa kwansini bi anwotwe anekope ayasabia but enade wo sori ya na wo no akwhwe ho yade no abafie asedan koma honorable tabiri na yabo odin e de aka mema ne nkoye se oba yempo ananiama nyina age agu mema ne nkoye se na natirimodinfo na eba no mema ne nkoye se asambre man a wonka no kure na eba no mema ne nkoye se na obo man ana eba no yebo odin e de aka asem a ma yemodin emfanka asempa ma yemodin fansemrapa ma yemodin emfa enhye obi enkunan ma yemowudin emfantu obi fo de me pesa wiai meka nyina eno no ma wabrabo enya abrabo a edi betu obi efopa yetimi bo obi din di tufo de nanso ye bo ni din di atufo no ne aka kire ne se ansa de wo fa kowia ankokọ no de ankokọ wia de ko wieye na ye bodin de atufo de nanso yanka asɛmpa pa mfa ho ana de tufo no miemodin ka se ansa wo fa tena krom a ewo musa na hwi ni ade nanso oyire ne ho obo ne ho modene esua ade obo ne ho modene ena mudi pa no ena ba bia awie no sabi na mepese wo ye bodin na ye deka awiai nyankopon hirawo se ubebo udin ho brapa ama saa brana ebedu achi na be kansempa ede afa wo ho awrade nya okese na onte nanim enkyerɛwo awiai nkomo a mepese menu die nyina ne se ade bi ma brabo ye den na ema obra emunsam no eye bebre efri wawra ebe monka ye enka wonka bi nshem eto sofo to ohene
ɛto asɔba ɛto obia ɛto kroba ɛto obia ɛto MP ɛto minister ɛto kyɛsɛ it doesn't matter baby a wo bi ɛto obia saa asɛm no ɛyɛ san ɛno na mepɛ sɛ hwɛ ɛsan nsɔhwɛ ɛsan nsɔhwɛ Mennim bank manager bi a ɛsan ato no Mennim bank manager bi a ɛsan ato no unim deɛ teɛ ne sɛ ɔno deɛ ɔte wo ɔyɛ adwuma but unim sɛ obi a degree mu ana in a hurry ɔno nso so bɔ fa so wanhunu ɛyɛ ɛsan o enti na ni ba ne ho so no na ogina court na ɔma explanation ɛfa saa deɛ na ɛsie ne deɛ ɛho na oni option o defend ne ho ba bi enye yie o defend ne ho ba bi a enye yie sɔfo bi ani ba ne ho so no na yɛde ahyɛ no sɛ ɔne asɔba bi anyem abra sɔfo nim ho hwie o there was a plot ya plotted it tia asɔfo sɛ asɔre sika ɛyɛ sɔfo na afa ne so abra sɔfo nim ho hwie o ba sɔfo ka na num nsɛm nyina sɔfo bodua nya yie wɔ se me de amanyame ba wɔde manyame ne nyina akyire nda de ne kwakwa wiem wɔ afiase o sɔfo yire gya no ɛwɔ saa asɛm we hu yɛtimi twa asɛm to obi so ma na busua nyina paa no ama nipa no ɛnɛ baabi a ɔne nam no ɔpɛ ne ho a ɔnhunu ma menka nkyerɛ wo ɛnyɛ san a nka hwɛ yie ni hɔ ɛnyɛ san a nka hwɛ yie eni hɔ enti me nana tena ase na me nana etumi fo da bi ɔse kwabena me se nana ɔse me ka asɛm bi ma kyerɛ wo asɛm a me ka kyerɛ wo ne sɛ wakɔyɛ nipa fa tirimu fan ɛnante fa adwene kan ɛnante fa adwene a emu tie ɛbɔbra ba owie no ɔse wonim bibi we ya maka kyerɛ ne nyina akyi ɛno nkyerɛ sɛ gye nipa di nti asɛm a me nana ka yɛ ne yo ɔse fa adwene mu kan nante fa adwene mu fan nante manwene wɔ bi ho bɔne na mmom ɛno nkyerɛ sɛ gye nipa yɛ dɛ edi wɔse wo ɛne wɔ nipa a hwɛ sɛ onwene bɔne ma obi unsusu bɔne ma obi nkotom untu bɔne amena ma obi nkotom wo ma obi anya bɔne anaza ɛnam wo so ɛma obi nkoto amanneɛ mu we ne nkɔmɔ a mepɛ sɛ me ne wodie nanso hwɛ nipa yie because deɛ wo dwene ma nipa no ɛnyɛ saa ana ebi a na ɔno nso dwene ma wo ɔsɛ me ne wotena ase na sɛ me nom nsa me gya nsa no wanom kɔ na me ba me nsa manom biem me paakyɛw wɔse wo a me ne wote wɔ na me sɔre gya nsa no wanom kɔ baayɛ na ma manom biem no me ma abu mfume me mfa wo ho adwen me nwene sɛ wo yɛ nipa bɔni na mmom ahwɛ yie ɛna meyɛ ɛnyɛ wo nko na mmom saa na mebɔ me bra sɛ me ne wote wɔ na me nom nsuo na me sɔre na me kɔ ba ma mfa me nsuo ankɔ a me ba me nsa anom biem ɛnyɛ wo a wote wɔ no na me susu sɛ wobɛtumi akumyɛ na mmom wo wankume no dabi menim deɛ mekɔ akɔhyia no enti ɛyɛ ahwɛ yie ɛna mehwɛ me ho ɛsan gyemaadeɛ yi to me wɔnom ma me mekɔ no maba abɛgye ɔtwe ne ho kakra bi na obi bɛwie adeɛ no na ɔde hyɛ woɔ ɛno ne ɛsan anka yɛ tirimu fan no ɔde adeɛ ni bɛgya awo enti me nana sɛ gye to me hɔ no menyɛ bi da o
ɔse gyema de ehwa so ma me ɔse menim de besie bɛma wo bɛkɔ na saa anadwo na krɔmfo abrɛmfo bɛba bɛto asɛ me so no mbɛgye nneɛma no ya mo metuo entu ba na me ka kyerɛ wo a wadwen mu ɛbɛyɛ wo ntanta wogye me di enye yie ɛnɛ me ne wo kasa babuom pa tie nkɔmɔ a me ne wo die ne yie enye sɛ otiri mu na ɛde ne o enti na ase wo nyɛ adeɛ ne nto hɔ ma no me na ka na asɛm ɔse gye me sika to hɔ ma me sɛbia buru sɛbia so woyɛ banki na wagye sika to hɔ dabi ɔba akyerɛ ne sɛ bank asomasi bank ɔbɛntene ana wɔ hɔ no fa kɔto hɔ sɛ hɔ nom na wo sika yera a obi betimi aka bi ama na me deɛ wode ma me na me de to hɔ na yera a ɛbɛda ama nso hwɛ ewiase mu a yɛwɔ no ho mesi adeɛ ma abrabɔ ɛyɛ den ɛyɛ san ɛyɛ nsɔhwɛ to wo a wabrabɔ no timi sa kɔ n'akyi to 0 sɛ nyɛ nsɔhwɛ paa na to wo bi a nka baabi a wɔkɔ no nkɔkɔ o nka bi mu aduru asa atoa so o hwɛ me na ase deɛ ma bɛrima brabɔ yɛ dene paa yɛ akɔdayadeɛ deɛ ma bɛrima na brabɔ ɛyɛ den paa yɛ nkɔdayadeɛ ɔse wonim sɛ wo boaboa sika no de abɛyɔ biribi wobɛhu naa ne sɛ adeɛ bɛkye anaasɛ ahomakye woda hɔ na aba ho ayɛ hyehyehye Oma ne so de ne kwato hospital na watwe. Obaba na sika na waboaboa no ni nyina na ahye saa nete. Ose be ma wa mobra bia ya mumu sa ne yere ne ma wo. Asamu. Hey. Abusia esan entio me nu nyina na wa adwuman mu onim biribi me sori akono me sori afirifia ha akono na fonso emi ansa nyina gu ha o na gu ha aite mi ansa na gu ya meboa ena me pon adwuma na me fa me fon ena me sesa me niema na tipa na me koye ba me kwaduru ye na akire no ena ye manager frɛ me sɛ Asabee ye adwumafo ye nyina ye hia wa ha ye hiawo me ba beduru ya pa manager se fon anopafo ne be ye morning show na wa ha sports fo bai na wa ha wonso so be ye program na wa ha wo de fa course but news fo be ye news wie ya drive fo ye ba ye ne ye hu fon no enti news fo so so mo pon ye obi anko ba bia omo nyina wa ha ya sachi obi a ye hu enti yesusu se wo na fon no wafa asamwei ebitu a obeka osoro aka asase se nya wunya nkrompon ana be deliver wa oboa asan ato nkrofo bebre say na tio minim posi ni ayawro na taade because of a sign unim ye oye CID ni na wakwakwati obi a odeka ana nipa na odeka no na sika ne ye 500 million posi ni na katua eyesai enti ono amu ankasa wontimi mo abo sika no nuru 500 million ana nipa no ya che no na immediately say ya de ne bekokọ oto de wakwa akọpa sika ni mu 350 million abanja ka 200 million ana odi ama posi ni se eja je na fatuo mabusuafo so mo kopa de aka ayedai aba abesoso abanji sika na apɛ ana ɔse ne drawer ɛwɔ adwuma mu
odi sika no ye dey ehye ho aban ko fie oba ye the next day okwa yi sika no edi ama omo na asem no ye twam aban ko ye sika no se fame drawer ne nso a ye mu ani tie ki ne nso so aban di ko fie hwe ma menka asem bi nkyerɛ o issues a atu nkrofo a amma wo mo abrabɔ aye basa no. These are some of the issues. Eniema akwaso amma bimo abrabɔ abawieye abo asesa agye aguo no ebi nie meka asɛm akyerɛw tie me ye na tie masopam efiri wo media medisika na ba o aban medisika na sha wonsam na nipa we wa ha nipa we wa ha nipa we wa and am disika ne ma wo ayampa sa sam we bia sia majaji bi yayi na die o san anas video no mu abeba ya no jaji fo bi no na ye san because e bia medi asam medi wa asam na obi si oba betemade na se meji atede na enka mayamfum so ana eye san be ba ya no ye dia bo kwa adu ye se waje bribe he ede na abayo de afasa asem we ho ede na abayo ede afasa asem we ho he ye woni ma bebre ena atoto nipa bi numo o obi akwaji abambosia na asa bank besia bra otisi ya no ode besia na iko watenkam ode besia na ikokwam wabaje besia na wo Sunyani commercial bank anaze wabaje no wo ebia any of the banks ode sika na iko nsu atre otra fie preto no wo kwa na nimu a te se do kwa domasua no ewura kakra bi na wo ho no ana akromfo twituo ya wono kra ye na adwin se wo dwane omabo ne car time mutuo ama car na time na blast car na gina by force oma kwayere no age sika 1.5 billion wakobo besia edi koye adwuma wanfamu wansi di krampo anka ne katere maso ya je sika na se ukoka wa asem sei esan no ebi ntu wa onti ase na ye ka kromfo asem na kromfo nwi ameda ana kromfo ntwi tuo wa meso da kromfo mfa ase kan ensi meso da nti na ye ka kromfo asem a mesi o me de kromfo de me da ni ache kromfo amama boni bi because misuro se me kwa akobo nipa na yese nipa na meso ayedai ewu na obi gina ho no se bra ya ntwituo wo so ma anwon so da se atwituo asu so ama bema wadwon so agu hu a enka obete wono mo aye omobo akromfo na se o se ono yere da ho ni abatwituo na ya woro wo yere ho ewo wanim na ye ne da kwabrane ene ne da o se atwituo asu so na wo ba wasene mu ba na ya ka kiro sefa no ene na woni na ye bekun o se ye wo sa bia ade akine ye ka kromfo asemu a wo bete ase esan ebi mu akọ school ama ye yi wonu madi enya bibia o wonim se ye kọ school a especially BC ne wasi yetimi twa ye pipam na ye wo innocent omuwo mu a omu de omu amapo ni bi o si ye wo school de bi to ye a few people bi na ye dede o kan omonte ba ye ba na ye see the whole class mu ye dede nti obi anfa na kiri nto wo ni ye twa mo ma mebo a ni ababu mu nyina
sign no ebina yona ema na to kudu animfo no eye yona asem o but on say sign ni bi ebe fa wo mo saa na te ma menka asem bi nkyira o Sodom ni Gomora yadi oja Nyankopɔn di oja ni nsuyire ese o man no entinia ufiri se na papa bi nim entina free se wonu me wokuro ni mu nyina aye bone ana na papa bi ba dai ebewom because ne wa asofo ya dai ewom entina anya bia no papa bi ba dai ebewom nanso esan tie me se ade ba ko a ema nipa ka akire atwe nipa san eye san o eye san unnim ba bi efre beba unnim se beye uye wadwuma adwuma na pagya kama but unnim na obi abeye no ho gyegyefo no abeka asem ba akopɛ ade afɔre na eno ano no abɛsɛ wadwuma unnim se maame bi ton aduane obi ebetwa ntroto ne so ekotena radio su twa ntroto ne so se maame na ebaifo eno na gu ne choba eno nko a o ana gu ne choba adwuma apagya no egu no tem ade to fom eya na sometimes enyo nwanwa se obi ye na adwuma na prakope adwuma na je agu hwe maame nka asem bi nkyerɛ o amenka asem bi nkyerɛ o se san eni wiase a ahwease eni ho esan ni wa ahwease eni ho obi ba wiase mu awomawuo nti oni ba o enya so wontimi nwo wawo beto wo a na akwada na yedai wa firim owo a na akwada na firim enu nti ene ye frɛ ne sister ya sɛ ye ka kwasi maame ya maame ye ka kwabra maame ana sɛ ya maame no ye ntimi mfrɛ ne saa bi o ɔno de ye frɛ na ye bondin wie awiai de me bisa ne sɛ esan bɛ na ato nsɔhwɛ bɛ na ato ɛwɔ abrabom a wankasa sɛ ye ka sɛ san a wo se ampa esan de ebi atome ampa minimum esan na esan we ya atom ye esan we ya atom ye enye yize koduru wabo ho nyina o na Ghana embassy Ghana ye chese airport no o mai ma wa pass through obi bia ye jani o na wakwa akoduru eye wafro u plane na wakwa akoduru ebia Heathrow airport e wo London akase ebe execute amwakọ ye biem amwakọ na yese hwan na wo ba behwehwe no anase hwan na wo ba besra no usinipa asomasi ena me ba ne ho nipa asomasi na aba ne ho frɛ no na ye ne nkasa. This is what all that you need to do. Now I pass it through no TS land and bontene so. O frɛ nipa no frɛ nipa no se hene ne ha. Wamfa. Enti de ye ne se wo si di ten kakra. Ye di ten kakra ne asamo afrɛ no still afi de hu ye ne se ne wo ya azan ka wo bɛbɔ awura land abra wonim obi a wa ha. Inti saade ya ye ma nko ne ase kukuru hwa ne saade abesi Ghana ya bon krofo bebre do ma basa wo obi akwa akoduru airport okoduru ye no ye biebie ne passport mu ye bie ye se na oba ba passport na wo de nam no oye be ma wo passport ono ade afam wo eye kotoka wo akwa me ehunu sa ampa prince na tuwe ba prince koduru ye no ye se passport no oba passport na se kura asem wo ho
mia na me bobo me niam o prince mia na me bobo me niam Africa no but niam ani koduru eye Canada na mi hia niam no Canada no na ko kensim esan no esan eno no abusua ma yeni nkomo wate na esan wo ho esan wo ho nso hwe wo ho esan wo ho han nso hwe wo ho esan wo ho se nso hwe ni ho a ewiase nya dene se esan ni ho a ewiase nya dene yeni nkomo e number ni 0543 989 989 0543 989 989 esan be na ato nso hwe be na ato wo hye obra kwanto yase de esan ene wahia na enyanyame a nka wo wansu dada mu biem na se esan a ato no ba bia ede wakowie ene sen 0543 989 989 0247 989 989 0543 989 989 0247 989 989 ofra na yedi nkomo. Hello. Good afternoon. Good afternoon, boss. Na pomboko. Kamya do meja uswe. Nyagopon adom. Enye san ene nso hwede a ka wiase ye nwene. No kure. Yam ka se ya pawe mana pom. Okay. Nam WhatsApp ade card. Okay. This is we JSS 2002. Try your system. This means nya da me cha so bi on kan na san ko tire. Me ba ta kwa ba go go. In this driving in this minutes so before me get 25 I tell me worry. And I say me miss me da sama worry ma worry. Okay. It should be taxia and me things got to me. Na bank you buy a friend gamfo. What I call it. One because say na omoto sa gafu bi na jami out of man. You make your canica interest janka. Na me better suit you 20. On one aqua out in a jumano. I tell 2012. Now Obama just offered yes 100 cities or any driver answers. Now got a complete lances. Now Mr. Makacho papa water with Yalama. Me pass a can is to walk very 2 weeks in my apartment. So you can keep no surgeon comfort bed on for can be okay. But the car man Tuesday and you may not offer a night for bass men do support some from mechanical phone. Can any accident? Can any accident, but I saw many percent. Let sat down. My buyer, no tobacco coma 3 days. Small boy, many almost 22 years. That's asking out to me. Only license. Only license. Indeed. Or battle. Or by Jimbo, I just 100 cities. Or make have complete license. No. I'm so me aware so good. Sorry. And I said, yeah, my party can is to fever 3 weeks milk or water reading the onion grant night to night. No thing is, can have acquire license. My bad. Next Moses. May I do me on that one in him? Yes. Oh, yeah, papa. Yes. No choir men do. Let me accident in the bag. It's called banging because may I always on the lances. And I can also have of court. Of course, I'm some baby, Miss more proven. Yes. The other make a navy new comfort in Miss Navy. For me, you pay me when the men in the Jamels come out much about an half mouse of your young come up. The Miss Cowbang between your up to them and no cases is a man in your place, my mission, daddy. Wow. Asamyama and your moon. Wow. Sanda, the Putita was Sunyani from Takwara, Sunyani, a conqueror. Obia, wow, what me a tricka. Abwabwa sikano. Atoka. Asem will be a fit up again, make it maternity of war. Me we are made me personal number be tuga me person be frem ye be din komo why me da say hello good afternoon sir me pa try to say nyame adom na wo so nyankopon adaroma enye san
And then so far, okay. Ebi ato mi da sabe na misunya djuma. Awu ko di amato. Okay. Na minimo. Dala ko ma djuma. Abi ache ni ate adum sika yira sa no tonto aboba. Awu be ya soccer bet yi wi. Ni wo fi ya ti ye nya ni wo djuma. Preocupe o. Preocupe. Ana mi o di ate won no mu ka ate ni kire mi se. Mi pasta se ni meji ati bi mo bi na me na me ye ma se no ti na say djuma ni nyame dia me de mi se ma ya machine na wi a yam fam o fam mani pan tinkin a mo ti do mo de me ko sa bre na papa ti as no sa de yan ko ye du si ga join sin na papa di ti ana ye ba adwum ni du adwum ma ye di ko ana mi ti a o mo ti do police station o mo de handcuff be bu na na mi handcuff de ni ku ni pa men pe na mo pa mu ni sa kiki na ye ko police ni ko du ya the matter epic and tabak ba ba ko so ti she da uru ndi asa ma won skaira o mo ti any first yana mi ha woni mo hwie o ana mi na ni wo se ti kana kan ko ni na magro se mi ko votare je woni mo hwie kiki sabre no 93 o ye nya be ne ko bo be anaju ga ile to ko Dabe 15 cities in the patrie. Adieki yana msisa adi ya papa anyewe ya bwane ni komi krum dada. Ana yesra kwa na kwa mekoi. Ja sabe na mi mpa sorry. Omuka so mate so mbedu no mate akonfo no. Na nyame chadie sana meka no. Dabe patrie no ko kan ni na abode mawu. Wow. Anu di stand Ha. O sorry na pa ka che wari se oni unse nine O bompaya o sorry na pa bompaya se o bo e kan se wari ne da wase sign ye you free yes so ni ba bebre da bidia o mo hu o ma se mo ka na o da o mo dum hu because wo die senya me na fafia pata to me 2 times so ni na so na me ti tami di mi free I don't community way ni person ni da apia say ni hu ni friend go me friend na say ni ko ni dey ni ya to me ho that's right but that say ni me na ma country o say o mo say o dia ba say no dia hada o mo say dey that's right I don't see mo ya me na mo nsia me ni personal friend na tina ko ko po bia dan ko say we ya from fo ya tina ya see na dan fu ni person ti yan ko si so ai o ne mo re anti program wa mo ye nyina ye ni ye bi mo tamba tu ye na mu ebeche me da say me po me the personal number be to dwa ya frame me why me da say hello good afternoon ma me pa cho ho ye Pacha na musumu ho ye da roma ye ho ye enye san ene nsohwe de a nka ye tiye pa enya tantikla ye ni nkomo Pacha me ka so ti kan ate okay new site me wari ya no na ni kunu no wa yere na wo wari me kan okay o wari me kan ha ma wo ba ko asitina nya mienu asitina nya mensa tete ensa ti asia nya aduma ni yere panni no me papa so wa kanya te ha ana me soli puga na mba papa ho papa me ba ya me bo me ma ne nyina na wati akwara mensa de wo ma me nkonja o ana me ti inde papa e matina ha di pa na wa koko ya ma mi firi mi ntam na titi ye ni koko ye okay ti mi di pa na ni sika kadan ma me na me tira ha na me ye koko nson na cha wote ma me nja mpara ni kwa na be ma ni dia wona ne nkata matina ha ya wo nchen ana o ma me kwa na me ko zongo
Akoto mami bi koko saa wo guarantee 4 years. Mami ne tia me ka afi 7 million. And me buy a number boy mama ne DCC 4 years no. Manya sika be ai. Na me nim. 28 million ti. Omo ka dan mama na me ko ma tin ko to ne mama ye koko. Ana o mama bla ba ko jam kwan na to dan ai titire bibia me buy a number ka dan mo. You start man. No mo wa kura kakra. Number tenate. Na me ye koko ni sa 5 years. Na tatam no so. Omo fela papa na wo muya. Papa na me papa no so ti da. Me nkwa nya nkra me nsane. Ena e wo ha na me badi. Ena ye ko ye ya ye ni wa ha na di bi to asirim ko ye me ko ye na me ma no ti o ma di ma ti aba. Ena me fa me ma me nsane na na e ta ba ye. Ye ya ye ni e ta ba ye. Papa ne ti wan ta ge. Number number 2 ma so. Asire. E fa wiye na wo ko kan ye na. O mo ta fle me na me ko ye na o mo kan ya na. Mo se papa na wan ti ati na wo firi mi bi. Ni ma bibi an kana en tinate. Na o mo kan shire mi furu mi se. U de nin tina ha ya na wa ba. Asire. E ka wiye ye me ba ye. E wa ha na wa pen para me nta abra me ti. Ma juma ne e nya ampara. Ampa ampara ne ba na mtipe ba bi do amwa titi ni ye koko na bia ko ne ba bi. Wendim. Ma nyesika bra nya sika na asire. Wo kwasere ma na wa to ayo baji 30 40 na wa dia gu wo so kam. Mani bi ko fa ne ma wa ho. No ma fa ha yu dia na ma me. Na me bi top plot. No be torn attack koko sate. Omo ya befa koko fa. Ana asate ne bisu tapa. Ana eka wuram ho. Ese papa ne ka ba bi no di man wa fate. Dem ma ba ko ba ba ko. Ana oba ne wo tie si ana wo ti be ma ne nge no mo omo ndi so. Be ma ne so wonye ana oba ne bu fie na wo ti o yen ton na yen chechita. Ana me mo kama me. Afire dama no opa na ya adwuma saa na adwuma na ekoso e wo ha na ma sa boabo asita na no e na wo sa ko fa yo 40 bags aburo 5 bags katie 2 bags any 2 bags this 5 bags no mayi ni na gu adam homan dia kana na mso fa ko okumati okofa sikire 10 bags anwa 10 galam kakawe ya di yam tunu sani bibia bra me kabom na me di gu dem 3 days ya da Mennim that no ba me di kroma ona burgeri awuo na me di sha me date no ma ko school adana no mu yi papa no tuntum anyem da ya wada no mo dum light na ya ko ati ni ko tuturu ya afri no mo dum light na ha ye di na ye nyina ko dae sada me da ma na me plan mo tiri de no ya ko da ma mi bi no agwabe awo me nchen ha o ti wo yire fi me kurawa sada about 10:30 na me na pie ba fa no kurawa pie ya ha nyina ya light o ta sura na ma dan na dadam wo yi usika na wo dia ko fa niema no abua no no 3 days eja damu tata damu ana wire bi last wire bi damu dan aso da janisi hai nana esan kase obe buya pulu mi ansane o tia mi asale ya mi pia na mi to he ana musomu Won't daja no. Ya ko fire service omututu moto okuro mapo. Kuro mo ko fire service. Omoje obitu fie ye mu no mo ko ye. Aye mi no ba kwa sai ba ko no ko ho. Plan ata tu moto no ba yo be bo te wuro wo kuro mo nyina no mo pie obi e so ansuo.
Eba. School be woman child, private school be woman child. I want to jana for school. I feel the bag. Nyasam ketwa. Oniema ni nyina se dwerebe. I feel my chances and I want to that jana more thing. Hey. Kose. Kwabra kwabwa osi afibi e sign. Afibi e sign. Hey. Ha. Hey. Na minimo, na minim. Hey. Hey. Ampo akwabi asema mekosia no wo social media ozi se de wotu wo kura wo so ka ampo rasa odi udwe tire nyina o afu a waye sika wanya ni nyina o senka waduma na wu pejam meboa enka wutire mu anesa wada na jo woni sese ya na kokko krachi bi fa so bo fomo wato kokko agu ho yo jese woni ne mpanimfo di nkomo a wasese ni sika wo ba benya nya sika ketua o oda wa na jo ya si kokko krachi wu kokko ayi no na kokko share no aneja damu no kokko share no aneja damu no asan no wono yire no ma kwatena kura bi ase modro kokko afe na aba wo beti no adi so fa so no yase hey ukokko no aja nim ukokko na aja damu no ase what do abrofo bese 40 acres afe na abetwo na waje so fa so enti wo hwa ma na dwan na watwa enti adwan na afe a wo betwa no saa bra no so ewura no so aho wan hu de ye se chene fuo bi ba bi o be jadda mutata aburo ni nyina asegore be esan no o me se esan to wo a enkomo aye die no onte ase onza maame no okasa za wo hwe a president me ka just maami asem be ya no peso wo ka be o tsere kwanya gradual process wafa so obeduru sam pempenso na da krope eja krase no 0543 989 989 0543 989 989 0247 989 989 hello yes sir. Good afternoon. Good afternoon, boss. Mpacho wadafu ni o ayi jangdo. Okay. Mpacho me dia ni say. 2005 one. The year 2000 I be kan born nyum. Okay. Ndi might be freelancing by what the MCD be by say wo pe odi dia sensa. Na masa wo ba no na obi de moto free kurumba be fa me ko Berlin top. Okay. Ye kon kwa be no no ye clear ko me de madam fu bi ne ko wono so no ye drama. Wo ye ko e ko kire ne normal akai wo se wo toto nyina. Ama wo toto normal ma ye si se bi de ni ye bibia. No se na wo fa bi aka ba bi wo wanchin kira. Nti mata ye ko hoko ye ko hia band mienu ye ko e no ye de no leading krofo no ma ye wo mo de no mo be kan ye fom na ye no mo gro ye. Okay. Na ye rehearsal sia na ko bi bae be kan ye ho. Because ko ye guitarist no ba be bass guitar no so on the be bass ni.
guru ba ye na kwa no jenensa for family tia wo me sa mama na je band na jama kwa apa me ne madam fo no a we drama na ye ne ye ko sise no ma ni nyina pam ye nyina nti madam fo no ba no no konya 5 service na me nso mi konya azumi lion okay nti ye wo mu na nche na ye se wono nso no se wakoye de na ma no pam no wo je band no free me nsam nti sai a wo kan de no kure wo ba se nyame mbo hu ban free sign ho na yesa wo ka se sign de engagement wo a wo boa ene chife bi a wo free wi ase nti no kure na wo kan pa nyame hira wo pa amen that's it okay 0543 989 0247 989 989 afibi asan o asan entro wa da hello Hello. Good afternoon. Me ba cho ho ye. Yo yawo adon. Ya dan ya ko kwase. Yawo adawro ma me so me ho ye. Enye san a. Ene so hwa. Ye ni komo ai. Yeah, famous yani kita. Okay. Okay, boss, ye ni komo. Da meso assembly family mire bia. Ya men ko anka ebeya ya side. Ya men ko anka sabre bia no se. Nsawam. Asani ina no se. Listen. Na Mennim. Sunyani mantukwa mi ya dino ha. Okay. Ana isida ni wiya, ana sa contractor, anti isida ni wiya ma je hu ni ya no. Ni ba bo sin na le toma ni pa no. Isida mi wodoma. Kenso yibi, ani obi a me ga ma teria ori ya juma. Nti o keta na o fi ku kraso, na ti amanko kwa. Okay. Ana oji 1500. There 11 years new. 1500 men this particular. Ana akwai janye. Eji mi ko ti a ti no me ko ye no. Na oni ho ko to so a de prince na oni wo se wo jan. Na wa ti jama ko ske be no de no ko si. Akọ bi ti letra no. Ente nen ka bi. Enti na wa pai ya saba tuba e ko bi gubo. Ana me ye ko mi yibi akọ ya bubo dan bi nti mi yibi akọ. Me na makora ba ko. So na ti mi fi ya mi ba boy bi wo. Also on track e ma ni yibi ya no ni ti me yi sari a o de ta ti se be bi ya ni ti shani. Da men ko na we ni tra no. E mi fi festivi. Ni mi yibi ya ko no ti pare de ka. Ti o ba no ke ye yibi that's on just a minute you don't know. You better ba o mu fi no ti se o ni wori sa o nya ade dia on fa mane ni ko ke sa dia o nya ade no se dia no de ka ti de tia mane e so ni te de tia ene de me na kwa da so ene mi yi ya no sai se ma sa ri ti ya 5 number 2 by 4 you then you die no maybe e ti ya no so me kwa guide ti no babu se si na ko you go to that guys come to the power you know so that for me to for me ana ya o se o se chere mi so bi ho kura ke o mo bo mi ya asena chi nso so ba bo me na ko ya so bi e meti ko no chinno en ko na chi ni ma jaguo ma ko so asanti he yo mabu na am so sheri tro wa buro na nyere she tro oni to me wa buro na nyere she e ma fra se die e ko na ko so wa chinno ya jebu fa gini masa ko ma ko tra ta ya sa ti yo babu na am so tro na ni di ma ti ta ko gini wa ko ti kia ko ina de bai ina ne de me ko ta te na bo be ti ti trevo na ta nya iko duri ya ma ye ma ma fada la wa ma chia be ti ko ko na pa pa ro se amango kwa wa no wa frem se ofieni ti ye so wa ni ti ti o so wa se dia ba bi na ba ya fa ti e wa u da nem pa so se
me ya shia ye somebody me sakura kana kafabre mi sheni won tawo. That's right. After me ko yera fi dia o te trenka o me so ako ino na de 10 me some boy say planta you have a change and me ma bo na tinu and I'm out for pa bio me e Ezi mo ka se me tie bia me nya tata. If you sign there you have to pa. Me da say. Okay. Kwabra kwabo anu no say afibi sign. Enya asam ketuwa o. Wote wa se de besi asie no. Unim se obi ene oba ekodem ama oba na kowu o. Wakowu flat obi nso ne be ma kodem ama be ma na kowu ato ne so enya asem ketuwa o asem we ya ka bisa no enya bete o obi na wade ne ma ne papa so omo mpene so o be ma ne se chinchina da one ne betena eno kra nya wade mpena twe oso one ne betena kikiri oba ne kowu na mane a be ma ne fa mu no enya asem ketoa kwa kan wa asem essay number ne 0543 989 989 a sign and sohwe enho asem ane ye ka nse bi nto wo a wo de trase din na tie wo mo asen ato wo mo ana asem sohwe ato wo mo wa brabom 0543 989 989 and 0247 989 989 odie ofra na waka wode na obi entie bi se esan ewo ho nsohwe ewo ho se ensohwe ni ho a me se ensohwe eni ho a enka ahweyie eni ho eni da ho nke ni ho enko obi ntu ne bafo enko obi entu ne ba efo ma men kan che se nyame adom on the 15th memenenda memenenda de be na awotwe mienu na Sompa tertiary games na yede brew yede Sompa tertiary games ebrew STU for na hosti enti yede games ni nyina be kwa hye so Sompa sports Sompa FM yede Sompa tertiary games no ebrew enti bomode ne kan ne sane nso emu be yes oye tertiary now we empatam ha now feel say odo ho be join ya what ase wo so betimi ayi mpanimfo asutire na omo de omo be so that in our next planning bia no ne de waka ho but this maiden edition ne de Sompa tertiary games no STU Sunyani Technical University ana University of Natural Resources UNE ana afenso so Yamfo College of Health sa school pom yensen na akom ho abomu achese ye di games no ebrew den na enema da na kwam football ye bebo na yebebo volleyball table tennis ebe koso enum nyina kama pa enti enya asem keto a wo de ebomodin a na on the 15th brabi na ebe hwebi o ba na wahwe ye because Sompafo we are matured and then we are too disciplined enti o ba na wahwe se o ba be hwe game in a polite way na agudie no ay kama pa edi ama obi a because ye pese ye ma ya akono se de enkoda no ebo super zonas a kire se manfo egu coronation park o mo hwe no this is what we want to establish yenzo so ye pese ye establish it has come and it has come to stay ye bomodin ase tertiary games no ebegina na so na yenzo so ye de aboa ama Ghana your sporting activities etimi afa na ntuma pa de egina ade game ba kwa Sompa for the bar ye no de mia me romenta ade agu na makogina mu bi restaurant Sompa restaurant no de
me romata dia na me gina me first fight me ne chia me ni mo ha no sa dia me first fight me ne chia me ni mo na ye ginam me we ne chia me ni mo wi a na ma hwese metim ne na poku ako a na ma fa no na me ne wono so dia yem gidigidi pa nsa na me wi a Sompa Iniesta ana Sugar Mahmood and akute gidi pa and Sompa restaurant ne de baswa atiefo munyai me gantumagu am obi ahunu sampa me nso me gina me na so ba se si ade ende tertiary games eno ne de ahya ase tertiary games Sompa fo ye woni ma pa bebra ye de eba nti wo de tewaso din netie Sompa da bia netie Sompa da bia obia sabeka ne de obia sabeka ne de mrewafo ye hihye game bia mamo ye hihye game bia mamrewafo mo be ya da keke mo ne nkokurafo mo be ya da keke mo de munya abotere nti me pa cho trasidin na de da bia tie Sompa nti Sompa tertiary games no e baso on the 15th of the month July kuta onsabo so ne de to so do enum memrenda nti football, volleyball, tennis table tennis no ebe so basketball man so be bo ampe mema no kwadontofo no yenso ebe gina be bo ampe ni bi me bo ampe mi fosiwa opale shishi papa na je say ye ginam ana bottle flipping bottle na ba na ye flippe no what I say bottle challenge no e ba na mo de pempim wo se no awro na si wo yes wadi no ni nyina bi bekoso ntinya asam keto akra College of Health Yamfo and Afensu University of Energy and Natural Resources and also so Sunyani ha fiepre and Sunyani Technical University ya na Natural Resources so na wo TV ne so mahwe ni wate natural no ya mu hwe ni mame enti abusia gidi games no ebeba so nansen ya me pa cho mame nkamfo mizo fruit drinks emfa emau mizo fruit drinks unya bia pa unya mizo fruit drinks a ebeboa papa awiai said ye awia ni piepie nkakra no mizo no unya na se one fan se fridge mu kura one fan se fridge mu kura ebeboa wo de kama on whether no said ye mu asia ye nwunu no wo se anya mizo ne ka ho a wawie na che se bibia timi kama mixer 5G energy drink mixer 5G energy drink and also ejina brand me pacho ya pebinom na emoa pa ya pebinom na emoa baby a ton drinks bia ubenya bi ubio raba bia provision store bia benya bi ato number 0246270221 and you do so 0246270221 na wanya bi ok dental clinic semen kancho se fa osen ho asem ni nyina ebra bedan no fa se ho asem ni nyina bra bedan no na omo apa eba ne se filling eba ne se whitening o ya ma o se na afa ne ntoma pefra ye fita bo modern oyin kan firi wanum ni nyina Oak Dental Clinic the number is 020-166-0218 020-166-0218 the number no me pa cho oje Apex Health Insurance and also Ace Medical Insurance and Nationwide Medical Insurance GAP GAB Health Insurance and also Premier Health Insurance ni nyina oje Sunyani abisim Jenny Guest House na nim ho pe ho na ubehu Oak Dental Clinic me pa cho ma memfa won ko gatin herbal and organic soap ono no o deal with natural supplement enti o manage weight with diabetes no pressure no ni nyina obehwe de ama kama pa me pa cho hibiscus tea no ni ma de kro sobolo ati asie hibiscus tea sobolo ti mame ya kan hibiscus tea e ma na nya wa adwen mu kese ne sobolo ho asem e na me kai okwa ya ye ne pada kama udi gunsuom on say no na boa wo pressure enom ne ade a
obi a wonim pressure ho adwuma ne diabetes bi a obɛkyerɛw sɛ wononom bi a ɛyɛ paa ɛbɛboa wo mepacho tie ginseng tea ana afei nso yɛwɔ green tea ɛne bi ɛwɔ hɔ ginger tea strawberry tea lavender tea ne nyinaa ɛwɔ hɔ yɛwɔ prekasa powder ana yɛwɔ linseed powder senna powder ana yɛwɔ mustard powder ne nyinaa ɛwɔ hɔ ginger powder ne turmeric powder no ɛnso so egyina ne nan so mepacho yɛwɔ Sunyani area 4 yɛne top auditorium no ana ɛbɔ ho yɛ number ne nie 020090593 020090593 yɛ number ɛno no mepacho Franco Trading Enterprise menkancho sɛ ɛba ne sɛ phones laptops printers ne nyinaa ɔwɔ TV papa Franco yɛni ankasa yɛ branded TV ɛyɛ Franco TV bra na yɛ mobi na nso so use na ɛmo pa Sunyani ubehu yɛn ɛwɔ coco board ɛnhwɛ anim hɔ no mo a ubehu yɛn ɛwɔ hɔ saa nso na ɛbrekum yɛni gye temba no ana edi anim hwɛ mepacha o hwɛ ya na kyɛ sɛ oni yɛn adi kasubom na bibi atimi akɔso yie ɛde ama Anatabo Ventures eseme nkanche o se oni Gentile Sanitary so maka bom omo de WC papa efri China ana omo de aba me pa cho ye wo S shape aha na napoku kan na ya na ye mede o se S shape aha je se ejina ne na so papa a je se enya asem keto akora na eno no o tena so a me se enya de nsuo bobogu tu ni bia nti kama ana the kind of speed nso so a nsuo kakra bi kura na ɛwɔ ne sink ni mu a speed a ɛde be pia ne yamade akɔno enya asam keto akora nti Gentile ane ɛyɛ anatabo fo ana de ade no aba kama paawo me pa cho unim WC anase ɛyɛ basin washing basin na kama mu yusu no wo kitchen no mo ne ade no ene baabi a ebi a bathroom so ho mu yusu water basin ni bi washing basin ni bi o huru wani magum ne ade no omo de na fantastic efe na enya asem keto a ude ye decoration wo kitchen anase wo washroom a what mu say yes wasiesie ho me pa cho bomoden na fu ani kirem wo PWD omo no wo Sunyani New Town won say ubehu baabi a wawasuafo ne car no ejina no na omo nso so enie na woni omo nyina ahweabom me ba cho number 0553 288 616 0553 288 616 your number eno no Kuzuni Enterprise esem nkancho se ebansa sunflower oil papa free turkey aba Kuzuni on the aba na perfume de onyi twinyi adoa ope France for perfume European perfume papa UK perfume Canadian perfume de ya papa sham original one ni nyina Kuzuni Enterprise on the aba na ba comfy baby diapers comfy baby wipes ana afenso comfy adult diapers ni nyina enya asem keto akra Kuzuni ana edesa na ema we nyina aba me pa cho bomode na efa wo ho etu Kuzuni eso fa ho dano na omoa na nya sa na ema we nyina kama na ozo so ene no eni dwuma Sunyani New Town eho na abehu no number 0243 432 666 0243 432 666 Zpay mobile money na all networks say ya MTN Vodafone Airtel go hwane ni nyina bomoden na ene Zpay eni mom mon hyesu mom monwe mom munidi mom sika no enya free amono ne banko ade ya de jama ade enti no se MoneyGram ba fa Zpay eyi de obedale ya *270 hash *270 hash me se Sompa restaurant ba so first match Mennim chami ni mo ye mienu ne begina ring nim ye wia menena na poku ene ye second fight ansa na mababu edi ni esta na mababu sugar me bu mu nipa fo we wi ama wi mo amaka ndeze mo nye do ejabusia Zpay eno no me pa cho MoneyGram ye nya de tumu a
ɛno no wo dial star 270 hash ni wi abon se no press 7 for MoneyGram to wallet wo yi usika na free MoneyGram na dia to wallet na che se no ano wo wi abebo 6 digit pin ɛyɛ zipay di ama no na wa bebo 8 digit MoneyGram reference number na afi de one answer security questions na aka ni nyina wo zipay no wayi sika na bedamu se to se anu an obi ade send sika na de anika wo nso register ya ne amount ɛyɛ 10 cedis airtime na so o de atwa wasum kama pa V22 body cream ɛyɛ po maredie na ni da ho kama ke bro de na maka me chese asemo V22 body cream kama pa babuaw maredie na ni aye na ma bibia kama ba bibia tonku bia kwa so pe V22 body cream na bibia ye kama o swag but swag no yemfa nyesa o swag no chese ha dwen swag sam how munchi biscuit munchi